South Cross ni bedwa ni mu Asante Emanta mu a wono ne opani kwankyerefo ya wono otu adehia no ho wakasa kire mu se odɔ ho na ewose wutimi eye bibi ni ehu se wodɔ ho na wanya na wankasa wasam na ne nyina mu no eye clean up exercise no ode hyehye so woni potem no odi sansam no emu enkomo na awrehosem bi asi ewo patase kumase enra awdofo da yi a adehie bi etu hyan wonu a wo muti moto so na ne nyina mu no Toyota Corolla bi wonu mu kire mu se wakwagi na ni a wo ba bibi asi nam so krama posi ni bi eho akamunsam enam enawei fuel tanker ya mpanimfo kire mu sa awrehosem pa ya enra eye ensawam ene enkran kwantempo no so esi yenam so ma adehie ni bi eti nananom ense do no ebi mu kire mu se wom du wade na eja ne de deda cars nim na da abrantie ba kwa no wonu ogina ho ya wo hu de esi ye wona sompa kase edi nkomo awie ye beda na akiri ede amawo na adehie a wonom ewo eye domaso womo eba mane ese womo akohu bibi na sedi womo akohu no womo bu nusu nti womo toto serempanifo se womo mra womo nsra bem awrehosem bi nso ese a oru akofie owusun kansa ye nyina nim se kane no no ena na wo ye National Entrepreneurship and Innovation Program wona na eye opani kwankyerefo na otua no wura ihu nsam aba ne nyina afri sompa so watibi awrehosem a wakwatwero de ato ne hwe anim nguma so se sadie sabi ne papeti na nanom sedo no odwene ho a wonte ase ye betwapo akwakopie mu ewo bi man so dwumadie kase ya ekoso no adehia wanom free amama ahoduo so bebre wanom akasabi na owura Volodymyr Zelensky wakasa akire mu ensem bi a wonu osusu se Vladimir Putin eya sabi osusu se wonu kwa na yenyansani enso wonim se wono entokwa afa na toa ya wakyereke ensemu ebusua ensem pi eka yenim ho ena na awia yi ABENA BADU ADEPA KWOFIE mesi adwa mesomo Ebusia ye free samno ase ede ama ne yahase emfree adehia wonom ewo afija kwabre South Cross ni ebedwanem wonom butu Asante mantam na hye mo hye mantam no ase wo pani a wono woye aban ewura ba ya wo soma adehia wonom ewo ho eye mame Patricia Pearl Ankra enrada ewo abra na ye Valentine Day adofo eda ne ne obehie obi a red white de wan hye white yanka wan hye ne red obi won mo ataga ne che na nya asem ketoa ya na ewo se adofo kire wonom ho adofo no wo mo kire dode kire wonom no wone ne adehie ete won hugu emontene ese wonom siesie montene sede mame Pearl Ankra ekasa ye ene yensem treni ba wabedu edi nkomo no ochi mu sei sede Yesu Kristo kura wodo awiase ni na sede obedo yenti eno kura naja enam so mu obewu ma yen na se enipa woti asase so na se ubetumi akasa wodo ho anase udo bi a ahonedie ka ho esanse wo hyekere anim kura ampo ase wonni nipadua ni nia na hyese wonno nipadua no wobi wanu asabi ubehia na ni nipadua na na skin no ubehwe na asensene wonno nipadua mame Patricia Pearl Ankra say ahonedie eka ho se ye dododo ye ho no enti wone na adehye etigumonten wanu mo tetete gwatam wanu mo prapra ka kwan so wanu mo asabi wanu edodo ni nyina mu no ene wone ba wabedu edi enkomo sede nensam ekoye no ebini yeah sanitation day no kode today na Valentine Day nti e che odo dia na ye boy ka ni nipadua ho ban fi ade bia esi odo nkwan nti na epie awo kode a ye clean up exercise the major thing higher is the indiscriminate dumping because she baby and the baby exist here kode e do my junction she ye chi ha so trofo na omo ebe down omo ho ha no omo du a omo hwe omo ball ego omo ka mu na egu fam which is not helping us. You try other means the babe try see this year no crime but it's still going on. Now we are taking other measures. Now no Monday cry no. You the nipa be 15 at the court. You mean say Nyankopon Adam. Judge na boy ama ya find your man na ya prosecute you. And this me kakusini say we are not relenting on whatever we are doing. Prosecution na can see here. We enjoy it. We are doing it and doing it massively. And into a patcho. Yen pese do ba court ni akwa ko jeli wa na say akodi sika chichidi bia. The patcho you na ya ma hunidie no. Ene ya di ade. Na ba sa na e bebo ama. E fija kwa South afa na ntuma prefer.
DC ya wasoma de hia wonom ewo afija kwabre south cross ni bedwane mu asante mansamo mame Patricia Pearl Ankra eno no wakasa nti wasisa de hia no de bia wa ya nkyerɛkyerɛ de amamu asembodi mu huni se muni mu huni obafa osoma mamadi mu huni nti se ya ye no kasa yi enipa makomako dunum ena ahonididi a wo mpese wo mbedie ene wo mama bola so no mu hwe gugal tam eye ni na sabi wo mu bie sabie anajanan na efa eye gata hodo wo hom na de hia hwene esei na ede ya de ena eja adehia wonu wompotam wonti nipa wanum akire wo mo makomako dunu mu ayede wo makogina mrado no ni nyina efa ahonedie ho enti adehia no monkoso na munnim huni na nyamesompa de ahonedie eka ho wo sa ensem na mu eye Valentine ensem na mu no abusua ye jasu egine mu arehosem bi esiye ewo Kumase Asante Mantamu Patase ni nyina ne se enra sede wo hwa adofo ni bie wo bi ho no mokora car red we ni bi enso no betimi akobọ mmokwa anu obekọ no akọ rent car red sanse enra no na ye red and white nko a ena na edi ahyiramfie na abrante ba kwa wanu mu kire mu sede na eyewitness no ekire mu ohwa na watwitwa bia no aya tentan ti wontehe asase aban enu ase wo siti ya nachi ena ne woti aso saa na wonum kire mu si odu patase ekwantempo no so wo baabi no aposifo abo baria kakra ho no agya wonum cheke ne ma wonum nim se posini ba egina ho a agya nko wo stop here wo so wogina enso hu ya ne se agya wade asesa posini ni ba no ade agufom enam so kra mo no ne ka ne share wo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM ne ka no asama sote ema ne tai no hwehwe soro ayare hosam wono so akaka anim ya yentumi nyono na ni agye abro so se ne na ne nkanchema bi na frɛ no so wo mefa ne pio sadie yonti Toyota Corolla na ne registration number no AS 39369-20 no eno ena ne hokodi nsenseme de na ni sem abrantie yi ene yedi nkomo eni sema hoka ni ni never day ono mo sabo de wakoyo ka de abo police ni ba ogina kwa on direct ka ewade police form mo boy ho ban so aka na sabo no ewade mu he enenle Valentine Day won ka atepeteri asisi yo na ka bi ru asi amana she eno no so ni wano mo sabo de abo police ni ba ogina on direct ka no maka na da na isi simo hu abusia areho papa se posi ni pa kwa gina ekwan so kwa hwama adwuma wase ye de ahya ne nsa no wotimi ye ni yie na wawo careless driving se na nani hwe hiu se na de na si asem wei ye bekoso am ye ni ade akire ni ahwe se posi ni ba no de ho te sen se ohyenkani nu so wonya enkwa ana se de ade ne ye no woti na nanom se do ye bekoso ade yani ade akire de be firi mu ababia no SOMPA kase ye mfa nka me yetiefo ye to so wo arehosem kro na mu enra unya nantie anope kra SOMPA ye boso ede mawo na enra nwumere no so kra sada arehosem a esi ye ewosuhum empatamo eye nsawam adu agidi kwantempo no so eba enkran na ekire mu sefuo tanka bi anafu ewom na emu oduruye ne VIP bus bi ene saloon cars Toyota bi eka ho afa motorbikes makomako 9 ye kwanya akwanhia ema cars yi ehye dwere no ebusuya bela Facebook ne so ebehwe bia na wunya bi ehwe na akoya rehosem papa empanifo akire mu se nipa wanu wuye wo mo bro sa se de ye tete no enso eyodum jadwuma ku fire service for kratom de ba ye de wo mo state dudu ewuye na so abrante ba kwa wo no osesa abre no wapon adwuma ya wo koduru ho kora wo mo frɛ fire service for ya wo mo nim so wo mo be wo man ko betimi abantem ya fire service for ni kire mu so wo mo fire hydrant wo mo fire tender no asai be semfinsia be miensa wo mo ni bi enti ne ba wo ma mantem nti kora na nam so ema eja no eto cars nim abrante insemani if you teach a man member be ade won some it me do me say petrol tanker head for it me park here it me check the friends and fire service almost say one guy na say head water me show be 3 years as me gusu ni but eni nti a yeti o many na fire service a biba one wo so anu mai so car na say nti suhunfu na efre won suhunfu so ba ne mu nti wo ba no na ne ebesi no esias na won so be sam nti sanka fire service tv be do ntemli a anka nipa ne yi wo mo ka ni mu anka won anka bi ebetime nya wo mo nkwade am wo mu do no jantum we but na me say petrol
no if you see on highway ni ana nko for sasa assistant me mom catch them say no when e dangerous but omo ntie me ma ga ndi na fire service na me du ana ujani to ma se na sunwonfo e boys okita motos for ana oba tan ne ba ono de me kan ya wentie bet oba second one no obeshi ujani be no hu say ujani we save one life but package oba tan ne other hospital say bi no go for Libya bi no so some government hospital but kan ni mo for ne de o ma shikra ana de mia ga say kan ni yi wo I don't come much but VIP there nyame adom ono we so converse obi ansh the glasses ne papa ana passengers ni perfume the VIP ne there obi ansh Abusia abrantia wokoto so ewa bra na fuwa tanka no edenchie na chese wadane ato ya kasi enka yedu ho Ghana fo nti na de bia ye ka no fuwa tanka ato fom wasesa o bucket o gallons na moto fuwa ne kora na no mo yeso mo do mo moto na kosisi ho ene wo mo kwatwe bie de agum maame baako wabesa baako ko ye ka kira se maame jai na bibi betimi yesi yese maame se daya wo peso wasama ne sane so wasan ba bia mu oba na kire se eja no atomu na eya ye too late de ama no na mom ne ba ne de mu kire mu se wo firi mu maame no ena wa ya asabia ye hwe se ne nkwa betumi akura na no mu na nsamtwerefo bi sa brantia na wo kire mu se wo hwa ade na ye hu eye pickup car bi wo ma fe salon car bi enso na ka hu wo mu so no mu firi hene ena nam so mu wo mu ebeto mu yi eno so sei eno kire mu fai na wonim ne happy highway ni bet you know from try one best say o best of one bet I know say dangerous place for at times I'm robbers hard and you ka so nyina e be din and drivers ni be benefit on fana pick up no when I late and break no buena na the problem ne by and on the pick up driver ne dey nyame adom on ne ka na drop this year me many information too bet ne dey made me nipa 5 now enti no abrantia na nani sem wonu osi wosusu se wonu de wadinani ehun bi ya na yayi wo mu anu o ma hye dwerebe ya wasan so atese esem yensan so etina nanom se do aka hunti ono ne de asat enu anwumre na ye ne di san komoyi o kire mu so betumi aka nsi sudua ese enipa enum ena no mo etina nanom e wonse do sa no pay na bi aka ho so ade besi akire bia no so ye bema maso ate ye to nsam no eso e wonsam foforo mu na san ensem a edi ade ncheche ni bi epa efa kane wo pani anu no esi wo e de ma National Entrepreneurship and Innovation Program Owura Kofi Owufosu nkansa ne nsem a oba SOMPA for God and Country dwumadie so e wa bra na Professor Kwabra Abochi eti adwam ya owura yi make allegation bi se eba no scholarship ya hodo a aban no edema adesuafo mu amkopie mu amonani kohia de na ebi tonton enya aban we nko a wo se ya de tesi e ma Professor Kwabra Abochi kura busan so evidence was send evidence ni de me wona so e bia na nipa no ka kire me no no anya yiredi ese obekasa ho nsam ni nyina busua ye monim sam ena ya da so de ya wakotwere e de ato ni hwa ni mu ma Facebook no so se eye ne ya pa se osinimpon eti nananom esiedo na de ma ne ya ne yakase pa ne se enkase de ne papa mfie adu kura yi nki enkase bia ne papa dodo no na kwa mo na dan kakra enkusekusa ne kakra nso wanam anti kukurume wanam anti jame enam so ema wo kirense mu sei said ye opapa pe ayasabia kono papa ne de na to Facebook no eso no eye SOMPA 106.5 FM Accra was kiremu se afibia no opapa kwa check up empra 9 ewa afine chese quarterly bia no okoko hwehwe ni nipadua mu a doctor anshe dan diagnose ni se ebia yade wei ena hawo na kampese wanam etu ho anamon na akoya reho sempa upiemu ewo Facebook ne so a adehye ema ne dark na ehye ni nkuran ebi mu ekiremu se wedie ebia bobobribiribi anase bia yamhye bi sede ne bayi ehun sensem trending na ne na before ne de keka ho ebia nu bi ena akwafa sa rahusemi ede abadia yentumi enkyere na so ni nyina mu no Owura Ofosu nkansa akire mu se asem no ayade a anu yie a enye asem ketwa ya ye gina so na ya so yada ne atwiri ede amawo na ebusia kasa natural mineral water enu ni insure asa okasa ema wo menase ewo a wonu bia eboa wo eye ensu ampanimfo ato wonbo edi emfidie wanum driben ewura sase nani ase akopapa bom atwe afiri mu ye wie ye nya ne saa wo wonum atreat ni yie papa eye kasa natural mineral water na ampanimfo se nkancho se ye bottle water ene ye sanso ewo sachet mu ede ye honum dwumadi bia
wobetumi aton safra yen na yedibi abrɛw yensuo no onnom nya yade bia infectory adokatafo na kyerɛ mu amiate ase se typhoid a eti atese pa no ensu a yenom bebre na aka ho entirum pese ye be diagnose with typhoid amepacho kasa natural mineral water ya pebi parties weddings ye na mo ye adwumade bia wankasa nso tobi efese fie office ahodo ensole ye we dispenser e wo hono mo ye betime dia besi de bia na ye fele de mamo na musumu nyansu papa enom wo pani do sopo mu etu afre mai 0206 469 430 and 0303 965 785 wanom ebutu enkran heya taifa wamo ewo back hospital no echi ena ubehu wanom eye kasa natural mineral water so refreshing na time herbal mixture we say ye dura ebu atu etiri di yade malaria no ase ebusua wanum ato untumi ni di de bia be sori na ba bi yo ya de bia wonko a honam yo boho wakọ cheke ne yese eye malaria me pacho eye time TIMA sienya eye RDT ana eye lab na eye malaria nko ade a na wape eye time ni bi ekira kwan wanom ewo time HH mixture so ewo honom a eboa boost immune system no ama so wo ho atowo time ba bia yeto aduru bia ukwa osemepe time ida se obeto malaria de no ana HH mixture no na eno so etimi aboa wo ama immune system no aye strong na won so wo ho atow ba no sa infection no so a ebetumi aboa wo yi pa mai 0244 417 669 0244 417 669 time for Emma and Yabobody Amawi. Baby, wanom yade pa esa yade pa edi homeopathy esa yade Emma yade dwan na mumika endpoint homeopathy. Na wanom si anka ncho se bia wo di hye bi stroke ye no dweye. Agena boso ebusua wo de na chinchini abre ye beba ofie ni aba be hwe de hye na ma ne ho ato no entinu mu asabi modishie bi anya stroke no momfa endpoint homeopathy won beba fie na won mababa be hwe no bra no ekopem bra modishie no so ne ho ebeto no ye di homeopathy kwan ene sa yade o emfidie ene de ekeka ho na mepacho enye stroke nko a infertility ya mo a muntumi enwo ba ne bema ne nyina no ye beboa mo prostate mu sensam so a mema no momra ne yen check mamo prostate no sa wotena ho enlarge a prostate enlargement you kuro betomu e beka cho so nya prostate cancer na nya large so di ampacho catheter ne be so ne jese de rubber no ekoto be mem entena hwansa ma ye meka nkyere o se de adun de aye ka esa obesu saa da obewukura abesu me pa choko endpoint na yamua kidney ho sensem liver ho sensem yade ayesa edoso enkran ha se ni shell signboard sprinters quantum pon so na endpoint homeopathy ebuchu kuma se chronoma bo ahia me pa cho ye wo ho na wonso wahyeso ye kira kwan frɛ yen 0244 687 068 0244 687 068 enumekwe adama ye to ansam no eso ewo ensamfoforo mo de amawo adehye na afutuo akwade ama wonom yi Ghana adehye a woka ho meme eka ho bi dwumadi esurunko bi ekoso ewo abra na empanimfo a wonom etu won hu esi ho eso wo mo ya checkups de ama wo mo adehye na wonom kiremu se wopie mu ewo National Democratic Congress NDC amanyokuo no wonom constituency secretary ya wono wo English domiabra wono enetu ne ho esi ho owura ni saki eno tu ne ho si ho se wo ye free house screening ade ama adehye na ne kasemu no ono one yensem twere kwakwa de ma ekire mu se obetoto asere na adehye afi Ghana adehye nyina se si yade a yama ye nanye ntientia ewa ya sabia ebisumpo ne se ebi anhyeda enye yade bi a ehu a empentam enko over the counter na drugstore enko twedru na emfa nkodnom esanse winimo ade kora ebi a ehyaase ewo nipaduanem ukwa ya sabia ne ehu ne nsam no ne betimi aboa wo wo sa adehye ni bi wo hɔ no mu a wo ne mo twenyanse wo yade wonko wo twenyanse obi ba be free screening ewa ne portable no atimi de ne ho akɔ ne diagnosis nsi wanya sei wo sa yesa emmoa ema aya hwepa wo sa wunya no entumi enkoso enti ni saki ebra wone yensem twere ni kwaku adema twetwe enkomo no yetie sede wo kyere ne nsemu efaye na nu na chiri no ebra wone wo kasa wie ye no adehye bia
wɔnom so ɛkɔ screen no ase bi wɔnom so kyerɛ wɔn ani so paa ɛkyerɛ mpanimfoɔ sɛ wɔnom ɛde dwumadie yi aba bɛhyehyɛ so ɛwɔ ɛhɔnom ɛde ama wɔnom. Na adehye a yɛtɔ kaase ɛwɔ ɔman Ghana mu yɛate asɛm de paa na nansan wobɛhu a wɔsɛ makɔtɔ kaa na ne boa yɛ sɛ bubrigya wɔsɛ makɔtɔ kaa ne boa yɛ sɛ bubrigya obi nso kura sɛ nansan wɔtɔ obi akyɛ esan sɛ ne boa ɛyɛ den na krata yɛ dɛ manim yi ɛyɛ Automobile Dealers Union Ghana wɔn mu a wɔn ɛtontɔn kaase krakra kaase bepi wɔn wɔ mɛyim no wɔn ka bɔ mu kuo wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn da Ghana fo ase paa ɛwɔ ɛbrɛ a emu yɛ den na kaase boɔ ɛyɛ den ɛwɔ mɛyim na monto wɔn mu agyegye mu na nso mo kakra wo a munya no mutimi ɛde totɔ kaase mpanimfoɔ yi ɛka kyerɛ Ghana de hyɛ nyinaa sɛ Nyankopɔn adom kaa no wɔn mu atetete ɛboa ne so by 15% ne nyinaa ɛnkɔma US dollars yasesei sidi no etimi no ɛkɔ ɛyɛ ɛtipɛnko ebiewu nso wɔn mu kyerɛ mu sɛ COVID-19 levy no mpanimfoɔ yi afiri hɔ kane no na ɛdedadeda saa ɛtoa ne dedada kaase ya no wɔn krakra ɛba no ɛso mpanimfoɔ yi afiri hɔ entine sɛ suturo mienu timi mani hahane na suturo mienu nso timi mu obi ani so te ne nwan dia wei wɔn ani so ate wɔn mu nwan enti no ama nneɛma na wɔn kra na ɛyɛ kaase no ɛboɔ no atimi aba fam wɔn ba enso esan sɛ sidi na nya ahoɔden ti no ɛma wɔn mmerɛ ɛwɔ ɛyɛ sika no ho ɛsa na wɔn enya no wɔn kɔfa deɛ wɔn benya na ɛkɔ etimi ne dollar no etimi ɛkɔ etipɛn enti na ho akɔhia sɛ 15% decrease ɛna ɛde aba wɔn mo ɛkyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ ensom na ne nyinaa mu no wɔn ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛboɔ ɛyɛ ɛden no wɔn ba montene ɛbɛtoto srɛ mo ɛma mo nso mu gye mu nti wɔn mo promise ya wɔn mo ɛde ma Ghanafoɔ no wɔn mo afɔfele promise no sɛ yɛnya abrɛ ɛne adagye ɛde ma wɔn mpanimfoɔ a wɔn mo de krataa ba yɛ deɛ ne nsa ɛhyɛ sɛ yɛ owura kwaku buaten wɔn ɛna yɛ national president ɛde ma Automobile Dealers Union of Ghana ɛna wɔn mo de krataa yi aba montene yɛ asompa yɛ adane atwi ɛde asom wɔn nti wɔn mo sisi sɛ deɛ cars no ne boa no aba fam wɔn mo atete so kakra enti no aka shipping cost no sɛ wɔnom ebe shipping nneɛma no de aba no ɛna duty na wɔnom yɛ no nso de asɛ ɛda so gyina mu kakra enti mpanimfo nhwɛ na ɛhɔ nso wɔn yɛ ho bibi yɛ mfama wɔn san sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ nka ɛkɔ yie na nso no sɛ wobɛyie no ɛba na sɛ wukɔyi a ɛno so ayɛ na ɛyɛ nsɛm de gya ya Automobile Dealers Union Ghana wɔnom mpanimfo nso ɛde krataa yi aba abusua yɛ nyina yi so sima baako mesrɛ twɛn me meba sisia abusua yɛ kɔ akɔakɔpie mo ɛwɔ bi mai so emu nsɛm na ɛhwerɛhosɛm yɛ a yɛde ɛso mo na ɛna no da upie mo ɛwɔ Ghana mamu a abrante baako no wofiri ɛyɛ Russia mamu baayɛ ɛbɛpie mu wɔ mayim na wohyia Ghana aketesia maame abrewa na mesiriwa de asemanhyɛ da hu ebi mfoni guess pa fine guess wohyia wa ɔse follow me go echi saa eja wɔne wɔn akɔgoro mpasogoro ebewi ase no video no na ɛnenam saa social media no ɛso wahunu bi na mpanimfo abɔ amane akyerɛ mu sɛ na account wa sebi wɔde publish videos no TikTok fo adawroma wɔn mu kyerɛ mu so wɔn agye saa account no de afiri saa abrante ne nsam enti ne saa videos no ya wɔde akɔgu TikTok hɔ no mu a ebi mu yi ni baako 1 2 3 e publish no wɔn ma ɛde wɔn sa to so enti si a no kɔ ne saa na account ni mu a wontumi ntan video bia emfiri hɔ bio na mpanimfo akyerɛ mu kura sɛ enye Ghana manko a o kyɛ sɛ wɔde nani si Africa ha ebibre mu ama ɛma so ɛna wɔde nani si yɛ na wɔn kyerɛ mu sɛ miayɛ bi a wakɔ deɛ ɛne ɛsɛbi ɛne enyan wɔkyɛn batata sɛdeɛ wɔno odi kan deɛ ɛbaayɛ no na abranteɛ no nsɛm na mu no yɛnyina so na yɛnkɔpie mu wɔ Ukraine ɛne Russia so nsɛm dwumadie a ɛkɔ so ɛno no ɛde
manage security conference ya ekoso amama mpanimfo pi ya na akwakohia se na dwumadie na se no na Ukraine wanom president Volodymyr Zelensky wogina simpie ni apaso na okasa ne nsem kan yemu no na odi tu dwa se Russia mampanini Vladimir Putin kamia yese waye kan kabi kamia yese wohu ne ho sei waye se supernatural human being se wono ko na eye nipa otimi bu oman on its own ya wanyi obi adwen kire so obi muwa no waso wono wadwene ho a wonte ase waso wohwemu a sede eye owura Vladimir Putin ehu ne ho se waye obi a wotimi bu man yie no wano no wohu ne sa waso wohu ne ho se wano no sa se wankontokwa na wankantokwa ne ho nto no enti no waye slave de ama entokwa na chese waye slave de ama wo yei na owura Zelensky ede ne nsamua wodidi mu a no wakire mu wa hanom ese nansan na pressure kakra efa no ewa bra US man panini owura Donald Trump eye se opese osiesie UK osiesie Ukraine and Russian tem and to quite that one tem na emu enwa da no was say ebra wo mampanini ya wo no owo US memu Donald Trump yes wo bem no wo ka kire afanu ni nyina se obi a make sure se enhehye ya wo mudi agwa kwan mu no wo betumi edi so na wadi ni ye na so ni nyina mu no na akoye se Ukraine no eni no Volodymyr Zelensky na ama ne ho ne yam hyehye ne kakra na so ni nyina mu no ebra wo kasa no na sompa yete ho watwene nsam no kakra esom ye sei eno no ache mu efai. Yes, Putin is no longer interested in anything else. Putin does not live like ordinary people. He doesn't walk the streets. You will not see him in a cafe. His grandchildren do not go to the normal kindergartens in their hometown. He cannot imagine life without power or after power. Normal things do not interest him. Putin consults more with Tsar Peter and Empress Catherine about territorial gains than with any living person about real life. Can you imagine Putin without war? Be honest. Right now his focus is on Ukraine, and no one in Ukraine believes he will ever let our people go. But he will not let other European nations go either, because he cannot let go of the very idea of war. He may see himself as a Tsar, but in reality he is a slave to war. Openi wakasa ye Ukraine mampeni ura Vladimir Zelensky wano ena dwumadi de manage security conference ase ena ode sanse mitu dwanti na okasa de akire empanimfo said ye beya Ukraine mine so emwa bia wasa wanum hia de free amanya wanum nyina ensa ehyen krata ase a wanum bu eyeye no wo mo etimi de aboa wanum no no de said ye Vladimir Putin wo hunu no wo hu ni se wanko a emi se wo men wo ko an wo men abusua ye gina yeso na premtobre kase ya ye de esom wo free sompa no ye de ne nyina esi ensem bia ye de esom wo ene se abrantie baako a okopie aya kwanhia esi ye ewo ensawam kwantempon no eso ne enkran kwantempon no so no wa chechum se de ohun ye no wono de obetumi akansi so se nipa enum na enu anwumre ne de ohun se wonom ahye dwere be na mom VIP bus ne de driver ne etimi ekọ na chi ya ema bus no edom no na ewom no mutimi yi obi afri mo ya obi a ho anka na mom bus no na ehye dwere be na wo mo ano mo esesasesafo wa ne bi nso maame ba ko a ono ene ne ba amena eba ne de wo kire mu se eja na kan na ma wuti na nanom se do ma maame no so woda ya sabia na woje ayahwa wode mu nchemo esom yen maame Patricia Pearl Ankran so upie mu ewo Asante Emantamu wono aye krosini ebedwa no krosini bedwa no aban awuraba ya osoma de hia wonom ewo afija Kwabre South wakasa kire mu se mu di mu huni amuni mu huni na ahonidie no kire se wa wodon wa do hu no bi fufuro bi a wo do hu nto so do hu eno advance day no na wom de cleaning up exercise hye so e wo de sansemi etudwa na sada na automobile dealers union for so say
wɔn mo atete cars so covid-19 levy ye free ho afa city no so na ho ɔden no ɛyɛ pa wɔn sɛ ɛyɛ ɛde ma wɔnom nti no 15% ɛna yatete ɛde every cars so efiri neko nso betumi akra cars no ebi yekopie mu obi man so ɛma ɛyɛ owura Volodymyr Zelensky ɔkasa kyerɛ mu sɛ Vladimir Putin ɛkamia yɛ sɛ papa no wanko a wontumi ɛnama ne ho ɛntɔ no nti wɔsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn nhyɛ na bibia ɛnkɔ so ɛyie ɛmfa wɔn abusua yɛnhwɛ Facebook no so mo a mode mo messages kakra ɛba yɛ no na yɛnse mo birthday si edika ka birthday no ebi mu deɛ wɔ ha yɛnhwɛ ne mo bɔ so tetew ɛmfa ɛnso mo happy birthday shonko ɛnkɔmfama Sharifa Hussein wo yɛ final year student ɛwɔ Mampon Nursing Training and Midwifery College. It's in the birthday way, every Mr. Wack, ya wodi ni juma ewo Sompa FM Kumase, Sompa FM, Sompa TV Kumase. Was say yan country Sharifa Hussein say, what care about you pa na or cherish you too much. Son will throw a message, or say, please let her know that I cherish and care about her so much. Until way every Mr. Wack, ya or what Sompa TV, Sompa FM Kumase, says Sharifa Hussein, or my happy birthday. We so a belated birthday, Mrs. Mercy Atram Bequeen, or a croupon equiapem, no, a war a poye mantamu, we if you want kasa wodoba, Yvonne Botche esoma ne mame Mercy Atram Bequeen womano happy birthday a belated one do or say oma awoda papa was mami nyami inshaw was said ye wodo uma do womo sa na womo so do papa womo sre nyankopon enkwatenten ya hoden wom e de man we free oba Yvonne Botche en was ye fafidi kesi so emfasa happy birthday wishi emfa emaw birthday we so ekode amana na yaw and then na yaw enya mfinhia no emienu entin we efri na yaw ne uncle ya wo dijuma e wo Sompa Accra 106.5 entin na nasafo kantanka bema ba ne wo faase ene na yaw ene wanya mfinhia no emienu na yaw no aboni school bag pampe ne na to Facebook no so no entin na yaw wo fa ene wo maame Esther wamose wo ma happy birthday nyankopon hiraw na enyini beye panimpa dache beye president edema o my Ghana we so na yaw de a ne wo fa ne maame Esther enso edeba ye no ebusua nyankopon hira mu nyina from tubrekase ya yedi efri Sompa 106.5 FM efri enkraidia so etisimu asante emantemu 93.1 Aiko FM Kumase 100.9 Adafo Radio Paris France Abrichimemu Takwa Sompa 101.1 Takrade Sompa 103.3 Tachima Sompa 106.1 Sunyane Sompa 98.9 Kraza Sompa 90.7 Doma Sompa 101.3 Mankesim Eye Kingdom 106.1 Upiemo Ewa Keneshi Urban Radio Keneshi Market Wamu Febi Afe Doma FM 100.7 Wamu So Febi Udiko da note yenka ewo so Facebook no Sompa 106.5 FM Accra da munyina mo ase yedomo pa nyasem ketwa YouTube no so Sompa FM Live www.sompaonline.com your website yesemu for penny ora tabwata dama wakutire nsem yede so munyina patokasa mbrofo afoforo bi ka ho a wode akogo mpacha obetimi akwa kenkan bi endpoint homeopathy onom eso yasene ko na chronic diseases no yentu ase mfama time heba Mr. etidi yade no eno ene ya nonom ama etu ase enti no malaria bia bedwane afri ni peduanim kasa natural mineral water ensuo ni mu ede onum a unya ahodene egwom na wape bi ato ebusua mefa wonsi me ameje brani adaje esomo na bema ba na nasafo kantanka de ko Facebook ne YouTube ne so no me ba bi nsem de ma me din ABENA BADU ADEPA KWOFIE mpacho me da mu nyina mu ase